so yeshiem bio and is a munia teacher kantanka na oche se na ye bibi na ya se na oche bia ye be bibi esua de na oche twa mu no de ye no enenso ye toa so na de ye hwe enkwato ne nkwasom ho asem na obi bebusa se enkwasom ene nkwato kora ene de ben ye kase enkwato a eje se enipa akai sika akwakoto no yonko nipa odina ba na busua mu ana odina besue baabi ana ne fie se sa nipa no onsom no na som no a sa nipa no esom no ya na echen se bia nyado aboa esom ontene no ho enhwe uye na de obeyama no nko na ehia no na sa adi su ene ban wo a ewo nipa mu no akoso mfie bebro apem se ewiase nyame bo wiase no se yenim mfidudo mpo a enipa ba wiase kakra bi na sa enoma no efiase se obi pese ode ne yonko eye aboa wabra emwa wo ho nso obe enti eduru mre bi na chese medisika koto obi firi baabi na me ye no de me pede a chese matono ndi obi ani ho asem yaka ndi ekoso a kopim se ebeye mra ewo aman bim ye kan enfie babura pem asemni ena wiase fo agitumu wo amama bi so ama bi agitumu se wotimi kurasika na okoto obi dia se nipa no ne ba na oton no se ebo dwabum ana hoden bi na owo na ode kire obi ena oton no wato no dia wato no ekoso a na yanhwe se sa hwanum nana yeye wo mo sa obi timi eko kire akoda onim ho onim hwe na ne honya dinti na panimo bi ache no odena kotena baabi na onhwe ne yie de enso no manipa no ye adwuma emroso ema no obi so eko fa ono a ne honipa ebi abusua odamo no ahia obi nti na eno nso kakra ode be mana de nti na no nso ordinary aboa ya jeze wa manu baabi atena ya oben no ya o manu home o ya adwuma najo awia anopa emre bia oni hu kwan se o kase wabre ewo binso ono ma adwuma no no ate adwuma na wate no esan sika enipa bi epe na omode ahwe omo ho nti no ohia nti otimi wate adwuma enso ye ne nnwuma yefo no te se ne yesabia nyaado wo mo nyenipa eno nso eye enkwasom eno bia ena se obi deka na eka ode nti no na ode ne babi akosi awowa se sika no minya ndi momfa me bai ana se makoda yi na mo ma no nsum ntuaka ebi nso wo no mo a eye sabe wayati se waware no ene wotane ni waware no anso one ne nyati se de ekunu ne yire ondo no te se de ekunu edo ne yire ana se eyire edo kunu na ne santi obobo modia se ekwan bia obechi moja ewo enipa no mu ama na yadwuma ma na boroso eno nso eyire ya eye enkwasom eno bi no na sa obi bebusa se enemre enkwasom no bi ewo ho ana ewo ho ngumanimfo abomodin ayenhwehwemu ehun se oman bi ti se India ewo so ya ene ya ye kase nyina enipa bebro opepe enwotwe kopem opepe dudie omo ho kire wo ewo sa akwanum oman bi ti se China enhwehwemu akire se nipa be se opepepe miansa kopem opepepe num de omo ho kire wo ewo sa enkoasom yimu
ɔman bi te sɛ Russia nhwehwɛmu akyerɛ sɛ nipa bɛyɛ mpem bɛyɛ sɛ ɔpepepe mmienu ɔman bi te sɛ Brazil twam ɔpepe ɔman bi te sɛ Italy ɛwɔ hɔ yɛ akyerɛ sɛ enuru ɔpepepe koraa ɛyɛ mpempem ɔman bi te sɛ English broni krom yɛ ɛfrɛ hɔ UK ana Britain saa ɔman ebi wɔ so ebi wɔ France ebi wɔ Japan ebi wɔ Canada Australia ɛne amanman biara wetumi adwen ho sɛ ɛnɛ sɛbe nkanibu abai ɔmo na ɛsɛ sɛ anibu wɔ hɔ ɛnso saa nneɛma bi ɛkɔ so wɔ Arabfoɔ krom mmea pii na yɛbɛbusa sɛ sɛn na ɛnɛmire nso aman bɛn wei yɛ saa mmerɛ yi a yɛwɔ mu yi ɔman bi te sɛ Egypt Greece Rome India ne China yɛbɔ so dada saa nsɛm wei na wɔ hɔ paa firi tete ya ɔmo agye atom aman yi agye atom sɛ saa de no ɛnkɔ so ne kɔ so a ɛnyɛ bɔne bia afei ɔman bi wɔ hɔ koraa ɛbɛ wiase ɛnkyɛre ɛnso no ɔmo ɛyɛ bi ɔmo yɛ na kɛseɛ ebi ne United States of America na USA ebi ne UK United Kingdom ebi ne France Portugal Belgium Germany Holland Brazil saa ayi aman wei no nyinaa ayɛ bi a ya wɔn yɛka nkwasom asɛm a wɔn yɛntumi nkasa yɛ mɔ wɔn dim ɛna sɛ na esiteɛ ɛna nnɛmire nso sɛ na esiteɛ sɛdeɛ na esiteɛ ne sɛ na yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ efie mu nkwasom ebi nso ɛyɛ sɛ kɔkɔduru mmerɛ bi na kyerɛ sɛ wiase nyinaa agye atom sɛ ɛne nkwasom no ɛne nkwatɔ no ɛnyɛ adeɛ a ɛde sɛ nea wokura wo sika na wokɔtɔ koko anaasɛ wokɔtɔ bayera bɛnu adie wotumi tɔ akoa enti ɔmo ɛma no fa wiase baabi a na gyina titiriw ɛyɛ ɛba sɛ wɔn a yɛbɛtɔ wɔn ɛde wɔn akɔ no ɛne yɛn nkɔtɔ abibifoɔ mom na yɛn fa wɔn mmra yɛn aborɔfo yɛ kurom ha yɛn yɛwɔ sika yɛn yɛwɔ ships akɛse a yɛbɛtumi akɔ ɛde akɔ Africa hɔ akɔ soa wɔn de wɔn aba yɛn yɛ mɛmu na wɔn abɛsom yɛn na na ho meteɛ ne sɛ Africa na ɛwɔ no yɛfa wɔn a na yɛde wɔn kɔ Europe na Europe nso na ebi fi hɔ nom nso kɔ America enti baabi mmiɛnsa efiri America na yaba ɛne Europe na yaba Africa na yabɛtɔ na yasan de kɔ saa mmea wei enti sɛ baabi mmiɛnsa deɛ a ɛne na yɛbɛfrɛ no slave trade a ɛwɔ mmea titiriw mmiɛnsa enti wɔn ɛsan bɛnya din transatlantic trade slave trade no anaasɛ nkoatɔ ne nkoasom no ɛsan benya din foforɔ a yɛfrɛ no transatlantic slave trade na saa transatlantic slave trade agye nhini ɛwɔ bɛyɛ mfie bɛyɛ sɛ mpem 6 enie ɛna ɛne ne mpem bɛyɛ sɛ 9 mu nie ɛna ne gyina mu paa na hwanam na ɔmunya saa adewei ho mfasoɔ paa ɛyɛ wɔnom a ɔmunya ho mfasoɔ yɛ Americafoɔ ɛne Europefoɔ yɛka Europe a yɛka Germany France Belgium Italy Spain Portugal Britain ana UK ɛne wɔn nuanom Hollandfoɔ ne ayi wɔn nyinaa ɛna wɔn akan wɔn abom wɔ Europe hɔ nom a yɛfrɛ wɔn Europefoɔ ɛna yɛba America so a ɛnso ayi America nankasa ɛna North America te sɛ Canada ɛne aman a atwa ho ahyia ɛna Brazil ne nyinaa bɛn America hɔ nti yɛfa ne sɛ Americas ɛhɔ ɛna na saa ade etim paa na ba ne sɛn ɛna efiri hɔ a bedu Africa
omo ye omo ade dada ansana omo ede ba Africa na omo ba Africa no ba se baabi a yetranya yie pa omo be pie ye West Africa na West Africa ni titru Ghana na Ghana no samra ne mfra ne Ghana na abrofo no di ka ba ye na omo ba se omo ebedi dwa no adwena na wo mutirimu ehye omo adwene mu a ye ne enim ene se omo de omo adwene mu no na enoma a omo beto no na enkoa ana nipa to eka ho enso omo anyina di omo ba ye no omo se omo beto omo bepe sika akọ omo bepe asonsen ana esona beben omo bepe we ndi ye na nanom efiase ene omo di saa edwa no enti bronia odi ka ba ya yenim no ewo ngoma mu ebinum di ka ba no omo ntena France for by nanso omo anche pi no omo koe ena Portugal hene one osoma ne nkrofo se monko na monko hwe se mbetimi atena ho a ampa omo soma obi ma no bae de obae no efre no Don Diego de Azamboja Don Diego de Azamboja no akoda bia wako suku ufi suku ase na yaka akiro se abrofo om di ka ba aha no no odi omanim na oye ayi captain omo ba na ya na omo kane no omo ba omo ba tisa so yafo enti onye captain na oye major onye major na oye general sankrofo no no om di ka ba no mba ye no omo fiase so omo ene na nan mu di edwapa sa edwadie no na sikanim enti wona wo sika akọ a wodi sika akọ no ekoto baabi na wakotedua bi achi na broni no so de ne de abeto enti wo ba na wo pe ade na broni no na to no a na wo wafa kọ na broni so abefa wo sika akọ no senye sika akọ na ye bibi fofora na waye samre no na enipa to ememu na ebeye emfie beye ahansia nie no ebro ahansia na se be ahansia ne no ena abrofo no efi asese omu sisi adan no a omu sisi ye no kire se edan ba ko timi sisi kuro yesi eno na yefra ne castle no sa castle ye abrofo no esisi ye no enum no na castle na se no no maja bia to ho sa bia no ena omu de to nkoa na omu de omu sum ho na omu de nkoa no sum castle na se a na omu de omu fa ayi tokuro bim akọ tena omu shipum omu anhwe omu ye omu de omu timi to enipa be se empim du a omu nu abrochire ho no na onum a omu betwe daawere kakra no yakun na yato atopum wo a wo be yare na ahuru atopum ndi omu nuru no na aka ebigura ahasa na yesa wo hwem kura nipa dodo a omu etoye no efiri akoye no omu ankoduro ene doso omu ewu okwamu omu ya omu niama we nyina no na sabe anyado abibifo a ewo enemre baby afre no Ghana no na omu mfa omu koto omu wo yi empo ano no eye Elimina Cape Coast Accra yi Volta eye Keta no baby a wo po ano bia no enzema wonu mu na omu de omu fiase ndi omu de omu fiase no na je se ayi nyimfo no a wo ho no unya nipa ba ebetua oka enti na je se wo hwem de a obroni na de na ade aba se o to nipa na mo nso omu nton nipa na emom se akokon ewo ho akokon na ewo ho nye sabia nyado akokon hunu akokon a na enkabomu akokon na ewo enkabomu akokon ne sei ene se yeso a ye honya den obi be kan ya entimi enti ene minua ayi oban me fa wo man beka me man ho o se ompene a ene na aye ntokwa wa obetimu yonko na de na kan wo de ho ya wiase nyina ye bie ya en sabia nyado enye se abibifo ena na yes ade na ye nipa su wo wiase me nyina enti course sa no na nipa omo bechi omo no mumu no ekun mu onmu a
wa obedi obi so no emu nipa obechi wo mu nyina wo de wo mkoka wo de ho na emom omo a ombeya tutrasem ne sebe awudi sem beba wo tirimo no omo no ntimi ne wo ntena ukurom abodwo so ene na minku machi wo minku na emom obroni so opo obi atono de a ene na mede wo be ma no na wo de wako na obi nim se epono so no obi nim de omo ye omo castles ana omo sisie no obi nim de na omo ye omo ewo mu ho ebize omo no ba no na enyamsam bata omo ho a kese omo ka nyamsam a homeka ya kese omo ben nyame pa obi anim se obroni ebeye de na wo ye no tinanam so de omo ma wakwa ye de enim se ye ton waji bibi kakra bi na wo de ye de wafiri oman mu na o ebia wo ha adwene omo no so ana omo yesa no nye adwene na omo ha sebia nyaado na onom eye nipa bi omo pepepepe ye enzo onena ne man na bekon ye na wo kire no se sojani ena obeduru ye na onte ne ma biase tina samre na nka sese ye entobuase ne nkyerɛkyerɛ ankobasa na nanom pentem se ya chew no mumudi a na yenya onsene ye mamu hade a ene broni ebefa wonko omo eyesa enoma na yemu se ya ho se omo yesa no ana afa die na akoye de se de ne se be nya do ye tokoko ene sika akoyi ye jai sika akọ ne enoma asonsen no ne ade no a ye to abrofo no to no ma ja kire di afa die enipa to na aba ba ye echen gold no omo to ma no koye se ewiase nyina age omo to mu US for ana United States of America for ene omo gita omo ani ase ene Holland Britain Europe for Belgium Holland Germany obia to saade we bi no omo dia omo akoton omo no nso to ekoton ene omo ya na omo ka omo ho se enye omo ena omo eton obi na emom yen nananom na abibifo ena omba na omo ton e no kre efa ba bi emre bi omo de baaye no omo fi ase na emfie pi na abibifo ena nya abibifo ena eton obi na mra abibifo hu se onom a yakokon yache wo omo no a yeja omo mba ha dwen no ena yemfa yenton wo omo abrofo na nkasa hai abibifo no bi ema omo sika se momfa nko na monkoto engrofo mfiri babia sebe epo ena ndi bowura Asantes memu ebonomamu ne jama memu babia Ivory Coast babia ubowura bia betimi akoto nipa de na ba ababeton na maye de na omo pene so ekoso kere na yemusa ya ho se enti na bibia ni ho no mo se efre no nkwato ansa na obroni eba na bibi wo ho saa de na wo ho saa no ne se nananom ekokon no na broni nyamae no ana broni enye na dwen se obeto nipa no ne wo mo ye ne se ye nkrofo wu a ewo ko ano a pia na ye se ekopa bi ede o mbehjem nti no ye obi ewo ba bi no se ni nipa bi ha na dwen no no de ye baba ni sika kakra na yakofa wo maba na nananom kofa wo maba no mde wo mabeka o mabusua ho ensonso ya damu ni se yemfa wonom enwu shipu mu enkunkum womo emma womo chimpre entan womo ni enkom ma womo nye enkoa buruburo ti se emwa na emom ye de ombeka yebusua ho we na ekoso enti emre bi duye na aman ti se achem denchira akwamu asen twefo heman sa aman we nyina no na sabe abrofo ede omo abata omo enti omo de na omo yi no ekoso pa ama esrem enso nananom ko esrem ekofa enkoa yi bi yesoma omo wo mpoano no na omo anante abesene ko esrem akototo nipa ede omo abetwam ewo
Asante mamu a e de omo kɔ akɔkɔma abrofo no na omo yesa nyina no na oman a yefrɛ na Asante na emae ndi omo yesa mfie baburo ahanu ne akyire ansa kora na nkrofo bi a yefrɛ omo Asante eba ene omo sɔre a omo timi ya kanipa tiribomu no omo timi ye de saa enkwatɔ no egina hɔ mase sɛbe anyado Asantefo kora na omo de nkwatɔ eba ya omo na omo ton wa bra adan a ye kasa yefrɛ ne castle no ba kokora ni hɔ no ma omo besi wɔ Asante memu ba bia na castles no wonyina ye empoano eno pa ho a omo anu omo di mu dwa nyina ye saa empoanofo ne omo a ebe empoano ena na edi saa edwa no a na Asante emaye Holland ene Germanfo omo ne friend say denchirafo ene akwamu ne achemfo ena ne di enkwato hudwa edi kyere na edin a friend Asante emaye samre no nso na denchirafo no omo de Asantefo oman ya fra na Asante sese no omo de Asantefo ni nyina hye denchirafo na se enti wo a wo ye akoa ewo obi mamu wo ye de na ansa akoto akoa ye kan na emfie be se ahensia ahenum ahanan achi ya na Asante emaye ye se akoso be emfie be ahanu ne akire ena emre biduye na ye se Asante ena obeye ohodini ewo mantemo ha otu dankyira guyi no ne manfo ewu pa ndi mra ne manfo wuye no ene oye no se dabi ene me chichire me manfoforo wo a wo pa bia ba bia wo firi bia ya wo pese obeka me Asante ma ho no bra ne beka ho sa mra na Asante hene o se tutu peso na chi opoku are ebae na chi kusi obodum bae na chi ose kodwo Asante hene ose kodwo okon wia ebae na chi Asante hene bonsu ose kwa me bae na chi Asante hene bonsu pani bae saa himfu nyina penso nyina no na ade a yefrɛ no sɛ ye tonkoa akoton amabroni na bi eni santemem de na Asantefo no ye ne sɛ esan sɛ wonum enkrofo wu enye kuma no omo kɔ pebi efiri baabi no esrem titiro ebize ho de na enkwato no broni e de aduru ho dada Arabs no e de aduru ho kra dada ansa na broni eba endi ene ye ton nipa de a ye bekwa kɔtɔ omo na ye de omo abeka yenye busua ho na Asantefo no de enkoa no a omo akɔtɔ omo no ba ana se omo kokon na omo yi dom a odom no omo ba omo ware omo che omo ma omo sojafo na omo ware omo na obi a ode wo yakwa wo omo ware omo wono a sebi omo ba ya niadia ma na boroso de ene sebi yankɔtɔ kra na se wo abusua no mu a na ye ye obibia na nye yi a wo ya amroba wo ye we ya na omo de waka wono a sebi ye kwachi omo no mumu ho a ye ton na ye de wafra obi a ono a chima wo no bakura etimi ka se akoda we o hadwene ewo abusuam endi broni mefa nonko na wo pekura ode ne che na ye de no ko ana se wo gi bibi kitua bi na ye de no ko na emom dodo no ade na ono mo de omo ka omo abusua ho omo de omo ka abusua no ho akopem se ye de ka ho no Asantefo wo mra bi ewo omo mamu se ye nkyere obi ase sebe anyado waka sika na wakwakoto nipa no ede ne fi baabi aba nso obi ani ho kwan ewo abusua no mu ka se obeka se wo ye koto na ye de obaye wo ka sa asem no a etimi twu ede wo kogina ahinimu ebo ka anase nipa no a wona wo se se odi usika koto no ye gine firi wo nsam ede no ma obi foforo a obehwe ne ye na enkoa a yakoto wo mo a yenhwe wo mo yie no wo mo timi ka Asante hene ntam egu ni wura sikani no so se eni ya de a wo de hyaminti misre otumfo ntangase kantangase se ntimi ne won so mbie wo eba saa na asem na kopie
osande hini fie ekopia yetena ho di asem no se ayi enipa no a oya akoa no edifo a na ya kasa akire no anase de ye de baye no ne de aye no no asan akosom se nye ono de basabasa ba ya nye ni wura na emum ye hunu se ni wura no a one ne te no ana nipa no okofa no free baabi okofa no free ye de no bae no ena ye ha nan de a yetimi gye no free ne nsam na ye de nama obi obehwe ne ye enti we no ofre we enkoato a ano de entimi nye ye saa se ye be frɛ saa we enkoato se enkoato kra enkoato a ano omre pa wo de tutu broni de no a ne nyina achi no ne yasan wo afnawade ene akoawade enipa no akoto obi afiri baabi de na ba no otimi etete no eware no abrofo de ya ye kan na bibi sa entimi nsi yo abusafo nti de tie ne se ye hwe ekwan ana asandefo faso ene wo no mu enko atena no a eje se wo mo nko ana de eje se wo mabusuafo ne wo mo na nya nko akwa ayi edina da no so ne se yakoto na fi baabi ene ede na ba nanso obi ye ne bone wo fi a otimi sama no ama yatimi de maame ne papa one wo mote ene ayi omo a omo wo ho se nua one omo nyina tifie ba akono obi ye ne bibi na anya ne da otimi saman eme ekodi asem ebua no bem ono anso wo ho kwan so ye na dwuma epeni sika ye sikani chen sebe omukra omo ya dehye enti wei ye frɛ no enkoa enye yi kire se ye do kofa omo ba de omo be kan abusua no hombo na enne de ye hu a ahomete ewo ye mamu hasisi no ne se obroni ya ono na ode nkoa to ebaaye ede bewura ye Africa mamu ha etitiru West Africa mamu ha ni titiro baabi a ye fra na Ghana sese no obroni ha na ode ye bia na hinkura ode tonkoa ni se ye behwe a nkrofo a from Danes English Dutch Sweden Germany any omun nuanum Europe for Portugal Spain ni ye no omun nyina besisi castles esi bia ye frɛ no West African coast a ne titru bia ye frɛ no Ghana sese no endi sankrofo yi no kwan a na omofa so ene omo to omo no kwan na omofa so ne omo tena ede omo kopie America ne Brazil ne Europe no na kire se wo hwɛ kwan a asandefo efa so ye omo de no de a undimi mfrɛ asandefo de no se slavery de ya ewo mu ne se omo atwerɛtwerɛ ngoma agu hɔ ama sesei nkrofo asua ngoma ewo abrochire a na ya twa de kwakohye asandefo se omo na slavery abrofo a slavery koso anase enkoato koso bia ye frɛ no Ghana mamu hai ni nyina dodo ono asandefo ena ede ba ya anase omo na omo di mu akotene obi kura timi ka se asandefo na ton enkoa ede nya sika ma asanteman no ha utimi nu se ode toto ho ba bia enye yie kire se emra na onomo to enkoa America for ye to de ko America ye to de ko Europe ye to ede wo mko mia ewo wiase nyina no ane gina mu no ekoso abemfie boro ahanu ansana omanya efre na asante kura eba wiase no bia wa fi nko ato ene nko asomase emfie ahanu ansana obi kura emanya efre na asante no eba no ede na ona wode nko ato ekohye no asante no eba 1700 no na ye friend say on ansana 1700 no ba no ama omo ne denkyira akoko anya omo fa ahodie no onu mankasa na omo hye denkyirafo ase adenkyirafo eton wo no mo enkwa omo chichira santifo yi eton wo mo endi so obi kura
ebre wo enkwato a anaase obi wo ha ye ton no se ono yakọ a asantefo titiriw na dankyira ekire wo mo ton mo ma Hollandfo ansa na asante benya ne ho fa ahodie afiri dankyira onya ne fa ahodie nso na ne nipa ewo ne man mu nyina san ono mbom kope enkrofo de wo mo bedom ne man de be ya abusua enti se obi asi castle ya castle ya ye kan efiri mra wo mo fi ase ese wo mo sie 1480s ho sisi castle sa bepem 1806 se 1806 no kra no ba no asandefo no kokon wo epoano pese wo ne abrofo ebedi edwa no na abrofo kra wo castles bebro aduasa no mo sini nyina wie dada na castle no usie no se na nya nkwato nti na usie ya ba bia ye friend dungeon no a ewo castle bia mu no ya eho na ye de enkoa no egu na omufiri ho a omakowura ba bi friend place of no return ya kire se ufiri ho na wakowura ship mu na wokono ana steamer mu ana se inchama mu na wokoro sa castles a omusisi ye nyina no se na sa bia no dungeons no ewom ya eho no omode enko aguro sa amre no so na asante mai nti obi de enkoato ekohye asante a na kire se o pese nipa mu mpapaye o papa nipa mu se beyo na abibifo a yen yete emamu no yehu asante ne se omummomu na omodi omo ye sa bone no na nye broni na yeye na abibifo nso omo wa brochire omo nso ebeduru ha na omo ni abre ya ka hye ne tirimu se asante fo ne ton wa bra ente sa ya ka hye broni na abibini no a ofi ne nananom ye to wo mo no se asandefo ne ton wo mo wa bra broni angasa nim se ente sa na ode ahye wo madwinum omo san beduru ha na de omo ko castle no a yasisi wo mpoano no a ya broni no a na besisi ye ansa na edin asante kura eba no ono mo nso so yenuanom a omo wo mpoano no nso agye agina mu a fa broni adwene no a ode papa nipa mu no a kire abrofo no abibifo no a omo firi abrochire baaye no se asandefo na tom ene esese emradu se yede de da eto de da na obia oka enkoato ehu abakosem no obeka ni yie o de o ka enkoato hu abakosem a ka na nka manu nkosi se be de na onka ho no ono anytime ti o de no bewuram ama nkrofo abechire no na ye ne akra nso empoanofo no a ye boaboa abrofo no ma omo ye de omo ye no ye mom ya twe ho na obi a wanye bie no ne ye kofa no e de na ba bewura mu eno na sese na yesua se ye beja asayo na ye ka nokore ya ewo asem no mu na ye nyina ya tena se anuanom ye koso ye saa Jamaica fo kra de ombedu ha na sebe ombenya kra nanka atwa sekan ewo nkrofo bi e from Asantes every say saa na ya ka kire wo mo emredu se obia o ka tour guide anase udia abibifo anase abrofo nim aka abakosemo efa nkwato ho akire ahoho aba no obeka no French na wakani ye yo ndienu anam yanhye no nso se omanya e friend Asante no bia ni ho ya obohu se ho na edwa edi nkwato edwa ewo ho ebi wo saraga ebi wo siremu miamia pi ebi ba bia e friend ho asen ho na na omode omukoguo ya sabe ebi kura wa obeto ekwan mu no obewuo no ho na na yesie wo ma omo Asante yifa na obetimi agina ede won sa chene atene se aha na
yeye ayi enkwato ehu bibi wa bibi ani hasa enti yenka hu se saa ade no a yeka no entwato so na se entwato so de a ene emomyem hwe enokure ne mfa enokure ento ba bi a eda na anu yeye a omudi afahye bi a ekire se ba bi a ne yetoto enkoa ana ba bi a na edwadie enkoa dwadie wo no ye chinchine ho no obi ani ho a ode ne nsatene asante man mu ba bi se ha ne ye bibi saa ho we kire wo se na omonka ho de etoso bie mu ye se castles a baburo aduasa yesi wo empoano mia pii ni nyina no na asantefo no mu nim nipa kora afre no buroni ekosi se omune abrofo nya ntokwa omune anama e wompoano nya ntokwa abrofo koboa omo na asantefo nim nipa afre no buroni na sabe nya do akoton akoa amano enti yenhwe ho nso eye yo enti enuanam se ebehye no nso a ebehu se castles abrofo no si ye nyina ni nyina omkyerokyer date wo ho saa date a omkyerokyer wo castles no ho nyina efi 1882 ekopem 1806 samre na asantefo entu omo nansi babia efre no mpoano ebio asanteman no ankasa ne chikyere no 1701 no omoje omo fa ahodie efiri nkwasom mu ewo dankyira ena omo no de emfie weya echikyere omo man no akopem 1806 a omo ko fa empona no nyina aka ho se behwe a nanu ye enkyere ena afahye bi eba wiase nyina edi enkwato ene nkwasom ho afahye ya ye frɛ no year of return ya omo ba baby a ye to omo fiye no hwana etu ne nan si asantememu efiri se na yenye bi ho oba bibia ni ha obehu ya ekyere se na ye to nkoa yesomo nkwasom ne nkwato ewo asantememu na ni ho enti pana fest kura nso so eye efa baby a ekyere eyi nkwato ho eniema se bia na nkwato no gina no eho ena sese asantefo kura ekoye pana fest no bi se omo ye Ghana fo a ono mo nya na asantememu ye no wo ayi empoano ba bia na enkwa som ewo enti mo me nhye no nso bio se enkwa som ne nkwa tode asantefo ene no to nkwanta ya pai ne bi ni ho saa na otan anytime ti ene ye pese ye twen wo mo de ewura mu se wo mo kura ne di ne hene ente saa ye duru hai ene na mosomfo ye de besi ha na munua teacher kantanga ena enemo edi sa nkomoye obia ope bibi asikyere no obetimi the number telephone number egu ensem na ye kanase ti obetimi ahwe na wafre na ozo akyere wadwen ana de wonte ase bia no wabusa